Yamawakwa amaba Twitter dwumadie so. Ene dey, yenyina besua ekwanko a wodi email address foforo. Ebeka wo email address dada e wo phone baako so. A wonya so insunsanso bia. Yemfa ne se wonya adwuma foforo bi. Adwuma foforo yi ama wo email address. Nanso phone ye baako. Abre nyina adwuma foforo yi omo send o email. Etwa se odi hu muaye enso emo ma abre nyina. Nanso emre omo send email. Ebia no apon afra adwuma. Uni laptop wo ho, uni computer wo ho. O mobile phone pe ne wo ho. Ene de yenyina ebesia ekwanko a se eto sa abre na obefa so de o mobile phone pro ya asende anase edi hu muaye akomo adwuma pan e wo bra wa send email foforo. It is why krado dia yen shasi. Yo me mama kwa bio. Inti ebe shasi no. Ube miya Google yisu. Na Gmail a uyisu ne breni abreni na anwe miya so. Umiya so a. Uhe ni nifa insu we ya. Ati ibi sheho na miya so bio. Umiya so ya edi email address yi nyina owo no. Ebe chere onu dodo awo. Na oba asia hanoma. Wa be mia add another account. Inti mia so a. Eni edin ya sha asia nse set up email amayen. Inti den bim na wo se ye. Se opesa wo de Gmail account for na account a obetimi di account. Ebia na o mail no Outlook. Anase Hotmail anase Live obetimi di account. Yahoo a obetimi di account. Say Office 365 a when nso obetimi di account. Yemfa ne say o company na ama o email address fofora. Tin bia no obeyisu ada. Inti yemia ada ne so e. Ye ba ada ne so a ebisa yen de pese ye njo si email address ni yemfa nsho. Ma me mfa email address we nsho ne ehwa de. Into type in fefe via. O type in fefe via. Now do nta emia next so. Anasa obetimi akọ manual setup. Eno nso betimi aboa. Nanso eno de se wonye IT a wonimu a. Mesere se ko wanima na ananse nia next na aso. Na nkyerɛkyerɛ wo ni ntietiem. Inti mia next ni so a. Na ebi science type ben. Say ye POP3. Anase eye IMA. Ni nyina ye ekwanko a wobetimi enam so atwe wo email no free server no. Inti we emu hunkura. O seti mi obi a se nyema we ewo ho no. Inti yemfa emu baako e. Inti yemfa ne se IMAP yi ye de etosumi ni yemia so. Yemia so o se yen type password. Inti password a o company ni de ma no no na be type ashaha. Inti yemfa nsho ne yen hwe ade. To type password yi via. Na wemia next. Inti mia next so a. Wo phone be bi ta se ensave ana se yen save no nti e be click and ye be mia not now. Ohu say afa server no de dada. Inti press next ni inti ha won se sa no nya ne hwe. Inti mia next ne so prepon. Inti no wajan ne kakra. Inti load ya samba out going server settings and so nya ne hwe. Eno ase no so be mia next na so. Inti mia so no e na ade ne fefefe. Na bisa se emre dodo ahe na wo pese etwe enyema free server no so de ba phone so. Inti omo minute dunu mo aduasa no mo minute adusia eye 1 hour. Don hwere baako. Inti ye be fa de edi kan minute etoso dumienu. Inti abre nyina no email ba omo be ka kire wo se email aba.
Inti wawie ano nti press next. E press next a create account no ebisa wo din a opese ode inti aha na abe type o company ni din ana wo din a wo use o company no. Inti emfa we nya emfa to ho e. Na wajai email no tena wo se wajai ne pepepe. Na wo wie a wasen emia next ni so. Eno ano no wo email no abeka ho. Na abayede hu se wo email na abeka ho. Se ne di kan press ni fan so we ya yehu email no dodo na no. Ya besi emia ha. Emia ho sese a. Ohun se example no na se mail no ye de kan na kan wase ha. Na wo mia so, umia so pe. Mail a wanya ni nyina no. Ebe ba se ne wo se eba no. Intiniti etiamu we ni akwenya obefa so a obetimi di email foforo aka wo email a we phone kro na won se sa phone. Enti we enyehu abre ni abre nyina no. Se wo company mu ni ama o email a. Se kwan ya ye fa so ansa ne abedu e wo fa se kwan so abre ni abre nyina. Obetimi di email foforo aka. Se nani da edi kan a ye be hye se fa ho ka busia ko yi ho. Fa unse mi a subscribe button ye wo video yasi. Na fa unse mi a edon ne so. Se na abre ni abre nyina no adisia ye sua bomu yi. Unsa beka bi a wo mre ho. Se ya midi kan kan ye no. Mench Hub any company asutumedie mu a ye de ebrewo. Mench Hub ye company bia. Omo ye IT company. Omo develop a website, develop applications, omo sign a training, and omo chere IT, send ya share asini. So open Mench Hub with G-Kanya for www.menchhub.com. Bino ka say ya ye achede sunku a ye de bua obi biara obeba ko hwe website. Okwa o hwe website nso abibi ebe pope aba. Create so edobeko baby fufura obe fill information near designing call card for fair digital call card near the ascendo e water ko hosisi a na ye twen o.